ne bucket one na bo wa man ne sa se wo hu wo mo kum mo ba pani sa na tie afriye te afriye be bia ho hu bia samba kran be bia wo bia la samba se etre toi afriye cash mi bi saw adan na wo ba kura yi mu no wan fa wo nipa ni wachi no wa metwetwa nti na me doba na abetwa ni ti San confirm yenu no. Omumienu. Me wo gina he. Eme wahu. Ananu tete. Bra. Mesi meni hui. Na me ba fie o. Na me ba fie na me true kwanchen ho no na me ni ko boss. Ti na de wo se me yanse me kwatete. So wo. Okay. Anya me di omo da ko. Dukro enu no mo odi omo famra bi so pa mo say yes. No mo nchiro mo. Ente sisi ende esema wo kan ne de me mpesa bi a ye koduru ha odukro enu ma na wakwa akwasesa no. Okwaye sa de ndo embo. Bro mo so kwasesa ma no sese. Obusa wa mesrawo. De hu ni nyina no. Fan pepe to. Menya akra me kwasesa ma no sese. Me ma me wo di ho asem ne ye ka mo. Na sa sem wi so me hwa me bra benim ho bi. Me bra. Ento omutumi yesa de we. Wa wo mami. Wa ma yonku mienu. Abo wa mo maku. Sedenti. Se japade no efie no huntra o. Ti se bia o kome ma me fi honom de japade no me ni ahoni bia metimi akomu bi. So enu entra efie ni ntimi wo yi me ma me afi o. Ade ampeso wo ye ne se. So betimi edi adanse pa. Ewo odikuro enim sa an wo hu omo fiska medi wanim ni yakoho. Ramos, men. Obusa wo so a ma wano ye den ayedin no wakasem a hu ni nyina. Mesi ankasam ma bo me ho pa na. Mate. Wafa, so I said dear Boko. Now when you know me feel say me do as a woman. There be on some make a semi tobacco pay. Timako ye juma ba mabre. Ti no na me de bo manager. Sa. Na say ne menya ban so de na nka. Keja. No why you ho juma. So ho ye de. Oh. Oba ya dun. Na ko juma ba mi se di de mo ho pa. Untu nanti se ni say. Mam want me mam hwana ju say you na. Meet me ma hwana ju say be ni. Eja. Ending. Am be hwese ne ho tie eja. Holding say. Minim say mo de oba me hwa anye se bia be pedi bia koma anima. Minim na de bia de ba me ho bio. Me so de oni tua. Skasa no bia me pushi fan. Na send dem menicha na nyenye de bia so na me ba sika se me ba de bia sika na tese me kra no me ni pa bone say me hunu kwan ba ba discount de say me hunu kwan e ba ba chia wo nzen ko mo bi ho ana komo de nanka ba nanye se ja me ba mpo kra me ni kam no be di nkomo mpo na aduan na aso ma me se nkomo ho a e se de o sin nkomo ho na ni be di komo ha konkomo no so na Mintio, masuma bi masuma ma. Mintio. Mi bien ni ankaida. It's me ka. Okay.
free na kasa. Oh, me say mo ma. Ja bibia nshade ni ho. Ntia na mbechia wo. Enchanting out to 9 free bedu ha. What ma? Twem ha. Bibia am say ama me twem ha de me mfa ha nhwe se ne ho tie. Ma isi jano, abri bia me ho de menam. Se bibi hia wa, mo kan kire me. Anima ni hia de na mo kan kire me, me ya ma mo. Naija. Me de me yesem ko me busa na we say de bia no me dwe ho pa so nko ana. Why madam for ni man so ya no ntan ni mre. Na me hwe sen ke bia adwuma bi hwe na so wo adwuma bi apese wo ye. Say ya pra ni o mesie. I say nyina na say nten kan. Let me aye ni nyina ma. Eduane no say ni me nsan no ankasa mpo. Eduane die, eduane. What kan o ba? O ba. Semensia. Hey, yes, Emma oba bia yo ba. But you ba sima. Me das. Emma bi se na ye bompa ye se omu benya me ma papa bi eno matsna bo bra. Oh, ni ahwe mo fine. Hey, Bongo Town hadie. Hey, opebe ma to chi no. Ene ne nkasa. No me yo dia. Obo ko bounce na hu. Eno na ya apia. Wanya kwesi jima. Ene ya apia no ko pa kwesi jima. Enso ne hwe mu do fe. Go for it. She. Asame na ka ne sa no. Tikrom akwa. Ya apia. Mesu. Messi. Eno Messi. So tikrom aso ni ne koso. Tisi woni jibe ma bi mu a. Wa kire no. Fa wa de. Mesu. Nti sa no na se utimi ka. Wo ba. Obani timi Bongo Town away. Munu mi akoso. Nti se bia mi se metimi aka ache nipa. Wa utimi pebe ma no. Mo ko na wa fo ade. We wo sa kan wa wo sa to no so awo dia. Kwada o ma. No ba so no. Wa kan ne sa de amati eja. Me ye na ma hwe na mai. Wow. Wow, actually. Ne okay aja. Me hwe na master fine. So. Kwani de obese. Mami wow na dem de. Se ma fa ma ne. Ma brem ho. Aba. Ami sumi ntwama no. Enti bibia ni a why? Nti na nya pochna no se meba betwitwitwi. Ya foto bibire ni ayi. Me dem woni anso ye kaka. Obe ya ma me. Bibia. Oh. Na bonka ti konto ni ayi. Ebe ya. Oh, what ma? Oh, really work me. Onyo ko bi sinya. Onyo ko bi sinya mpa. Ido chome ba be pa. Mate what ma? Oh, mate sendele. Anye mate na me ka o. Na me ko dawo. Oh, dear. So chome me ba. Na ko na ye. All right. And seminar, Amabawi. Now, mom said yes. Krofasa. We are kind. Hey! Bibi Bessina and Sanchani Bessina. Take a pocket. Belly. Nibli. Cash. Hash. A free it. A free it, baby. Mobile. Some grand baby. Obiala. Some a free it. Cash. Kai. When Jadamo Pata to Yokimu Bagrana. Hey. Tapana mata bara kumabana kani kopti. Fit. Ubele bulu. Cash. Free. Kai. Sorry.
Penyoti. Bukan penyoti. Penyoti. Kai. Kai, free. Free, sorry. Begitu. Hai, mami ya kena bala. Mambala. Hai. Mambala. Afrienya. Krofasa, I told you, sir, Nami Sankrama, therefore here, you want challenge. Today, not today. Nipa nyale suoba bewu. Nyale suoba bewu. Nipa nyale suoba bewu. Chijarako. Mesi me nyana no. Mate. Mesi me nyana no. Obiso me nyane. Hey, mi kwate. Nti enime pa nti odubi pa no do me na David asa bibia obeba bia skasem ana minyase nti odo be pain iska do anase e odo kan dimiji David. I beodo. Sempu kametu ya krama mesa konkra. Jide se obedo me. Odo betubu a onyini don che. Wajiji uska so ne bi odo pa. Na smetu ya ne be ma dakudako be ni do a kire me so dia. Ni me ko so aye. Because me should hu ade bia enye won because me do. Ni ma me do ni ma. Do anymore. Ni jenimo. So ya na se madwina em bebre. Krofasa. Wunie. Hey! Wunie. I'm Pachomia. Yo, na chese mimi ti na ba akura yi muso ahu. Mimi ti ana ufruka free baby e ufre. Tapere ta usa he. E ba akura mu hanom. Ha? Wobua de wo ye no wobua. Mimi doba. Ana wa betwa nti. Da bi na sa wo po bi atwa nti a. Wonim se wadwuma na wo ye no twetwetwe ni pati. E twa ne nsa twa ne nan a. E twa wo tirisi no pampa so a. Ada na wo bo afo akoda ni wachide. Na wo sore watwa nti. Ah papa. Mi bi saw adan na wo bakura yi mu no. Wa fa wo nipa ni wachi. No wa metwetwa nti na mi doba na betwa nti. Sa ubati menka mi kudi kuro hono anwumire yi ubati yanka pa wate
And you mre over Timinka. And for body and chacha, so fantastic, so. And fantastic, so. Nansania mi banu wanyane yo papa. Nansania mi banu wanyane. Nansania o mi banu wanyane. Mi bani nyane. Minya butre wa. Una ka ko ba bia ga be uza ni etie. Mimi nya butre. Ibana wuni nya butre. Ibana wuni nya butre. Kan ya wo kan na mentie. Me power chopping. Ade na me ye. Man fro man so banansa. So na ma me twaniti. Me say wa wo kukudro bra. Na me twauti nansa menya no. Ampa obane nya kukudro ba o ma me twaniti. Ba ade bia wo ye no. Ade bia la ye professor for ye e abutre ene nto boase ene de. Enti obano me na ma hye bose 3 days menya no. Ene na ye da ban. Ene ye na me asa atwam. Nyane no mami. Menya ne na ma. Nyane no mami. Mami, abutre. Odi ko ho na okono. Sabi me menye nipa bone ni. Me ba kurom ha. Me de me ho kwakire no. Se odi kuro. Me be yen sankire ne. Na ma ya honwade awu kurom ha. Nti we asia. Fine, oto ne sa frame ameba. Na mami, kan wakoma tu yem. Hwemanim. Oba no menya ne no. Daban. Edana de mintimi moda. Hey, ya uradi kwakume. Wotimi mami da wahu. Me bana de ne pene ba ye se kunu nya sa. Na ade podua ne yesi na akinchim na dwen na sese na dwen no ba ye. Ene watwa ne tie firi suwa. Me si wadi kuro mi ko samao. Na wo beti wonka papa okwasi atire na etua okwasi akwanzo. Ah wo de nam ha no musayie se mi ti na aba kuro yi mu a. Bongo Town ha. Obi abetiminka o, obi abetiminka. Yeah, mi be free. Wo, mi a chena be hu. Mi ma mi di be di wo, uza papa yi. Sana me no nkomoda do. Na no kwalugo ne medi nkomo bi won. Oso no wodi nkomo na obufu ma otwifa me so na me sesa ade a ma membra na ebi okoma toyem na me no wodi nkomo. Oso he o say ma me ka se mo nche. Oye oba o. Oye ye den a obeware. Nti oba ma ba o nche mo ya nya abotre na ne nkasa. Oso do akoma bedi ho. What you say? Bema de obade ka ohia bema na opewa man say wa hwe niam ba hu mi no wono me ya madam fon so ene na oni bio na echi no hu ne sa no obeyie hu na ka wa pe no so na ma shabraba se na mu komo ne mebedu bebe na chese nyame ahye no ho animonyam hu na bema bia ba wa kwam no apam no wodi na tam ene se wonya bema daw na me say mebedi hu komo say mesrew nya abotre man enti wenti na me kwa me baby papa bi wachi me agina ewie mu ha no me pese me bisa wasemu anya bia ogina no waware wona me de wo enhwe wachi waware me nwale paro go se sa no go no anya bia ya wodi en madam fono no that means onya onua nti obetimi aware wo ware na yeye nti adenti na won so sa abrabo kro na adenti na won ne hihya awale ni bi na muso mun sha abrabo ase ono ye madam fo ena me onka pesem nchem ose wona nyame yi ne fimpade bebo wo wona ne ni ji ho ni refisa wona no ya adamfo nti ebi ya na mfimpade no kom no de bo ya ye confused me se ope me on pe me ohu ena oba so de mintimi nkofo se be ma se won pe me wona ne ni ji ho ene fiti ene ekwe mi so mi hu na meka chensa wo so pe no na wontumi nka nti nka obe waste ni time on me odi kro ba ho de nka fa me wale because eno ma o ntacha ase no no mu tubom ende no kro mu ena woni ni tubom nti sa time no obe waste wo me oba sai ni mre wo me ho one mfa nkonko wale sa na wo de me ka che o mende ende dey enya fe me ne wo kasa na wo hwe wachi
Odi kroba ene wo kasa de ho Bongo Town ha. Edi kro e ba ne me. Na me no kasa na ye we say na okra wonnim. Na wo hia me baby kra na wo ma usunsun. E to me so a. Aha wo ma usunsun to me. E ja po ma so we hu. Me che wo say me nyo odi kroba keke. What is? Because so betini awale no. Onye wunua wo ma me ba ne. Wo papa ba ne no. Ene ko na ko wale no. Na se musuo mo. Wo be hu se fe wi asi we. Hey! Asembe. Na kwalo kwa sembe na akwafa tumu. Na manko me baby anwe me ho. Odi kroba nti. Obi abe kasa no ho ano aka. Hey! Na se we dem wo mu ade enso. Dabi we de kwalo ga mbo ano. We de ade bo ni ni mu. Hey! Eno obenyini wona papa fe obebabre wo papa de mu ho obia mpe wo beda ho papa na ono na be wale o de aye yi de ma me kwai Abranta kwaba odi krom me di so yo benefosi de go ni wona na odi krom esembi na makwati a na me say ni ma esemu na adi bi eko te no ntu na me na me sima me mra wo na me fa asem no betu ani na so pa kire se wakote asem bi mate asem bi so na asem no so eso de betu menim sanity sanity edi asem ba panyi wo to boase wo ba pani na obi kun no ana no one seven na wati ana sanity Abrante enti asem na wo kan no kama wo kan yi ba sanity ti akola nu hu omo kun eye ne baketwa nu hu ana obebo mamane ana mi busa ne se asem o kan no wo hu gidie se me di nanim aba wo nim a ebe ka asem we kirewa wo gidie wo mu se ebia ya no kre obetime di ho dance betime di ho dance no ai te no ntina ma menza class na asem no eti oba ne baketwa ne bo wa mane sa se wo hu wo mu kum mo ba pani sanity ene wo bo wa mane sanity enti wo afa kire ba ba yi nwa sotiri sanity abo fra no boy wo fi kachi baba ka sa kire me mate baka sa kire me mate ti disa mo se me dance pa nemum mehi besa hia wo ne abofra ne bi mate na nkire mu papa bi owu bia won kire mu fa nkire me mate na me odi kuru mi hunu kwaya me de sa asem be fa so ese betwen fi se asem we ya to all ma cha empanifu ate ye ho agumu a ye pedi pa odi sa wuo no kumo ba pedi to twene kwa na se sa na kwa na se de bani hu no hu ni pa odi sa wuo de dia me se men sa ka wo no ma me twa wo tiri mo ma na me de akere wo me cha won se me ni kuro ni e me de waka samate ne mo meka asem bi di akere wo empani si tika akere bokuru hwani ye no kumo ba pani no e bia bibi nti na ma omuku no akwa na yi asutire ndi akere wo no wate na baka akere me a ma ne ka me no ngi ruti mate na hwe ye no ni ho nkoma akere obi a o da bi na empani se so tanfo osua wasa o chia ne pa de me ka akere no sanity da se buru me da se so na na ma soro na sorry piao na toso na mesime nyame ababawa na ma hu se Bongo Town ha me ba ya ma dodo na pemase
na so bi pese ngwasiere atome ewuma na so ne meni mkotia tapana matakpala ngangana ka nikoti ana bonja da monfata tuyuke mbagrana bino mwakasa ama ne ni besi na so me krofasa fire me nye madwin se me yo bi bone na so ne die babawa me nyana krofasa fire Lagos mentimi amabi we na me madwin se me ba na mabehwe yenya omu didie na no da therefore ene kasai mranti wo kromasi yenya bri Bongo Town enya kura edi agro eti therefore na si yenya abotre na yenhwe wo ne eti sene se wantimi anya de okan ne dia therefore mra na o hye no mranti edi be yed mana me boa no if you say trouble they sleep, you call trouble for yourself. Yes. If you drop prasas today, we go put sansan to your garden. Yeah. More. You go put sansan to your garden. More. Munya abotre